Previously on AHINTASEM. Mohun odama kuma so mpese me walen. Wonu je saba on epebe waren. Bacha. Oye. Nampocho me banenyim neze. Dako enye de hia obi. Dako pe na isade wale obi. Na enye ezinkita hu bi de esie. Oh, mini ni sheda ni nkomo sade. Onye de bia mogu n'enyim ase. Another me kan sembo na fa no. Na me ba. Na oye abofobia ombaze. Onso so mo bi do. Me ni gidi bi da wo obeka do bo waro. Nti se nyini zi nkomo ma nje ntum na e ba aboko he de oba bibi oho. Isaba, mama ta. Hey, oh bode fu. Papa! Isaba. Yes, AHINTASEM ti se Japan ne ntati afrititio. Resanti nyame obo so ni asase nhye bi no. That's a dramatic car. Oh. Saba. Nti na ma wo wakọ yim de. Papa pacho be for be bi ani pie. Ti na me mo tena ha no. Pacho wo fanche. Mo akwa bo jam. Ya na. Se gwanu brade ni. Papa pacho yo. Pacho wo No. Eno mecho na ene bra. Ba tongo ase. O ya che. Ene de onimba bia mkoda yo. Ba chele daya no osiesie no ba bi. Wom na na mo che bebre so ana obi so yem hyehye no. Oh. Na e chidi ampa da Roma. Na the other banaway. Atobra. O premium. Oh. A great no about fee. Also the American kusi. No haya. Atobra. You know. The flow baha. And you bonnet quasso. A bonnet cramp and you foresee. You cream. No cream. Atobra me dia de bi be ma. Adia me de be ma won. Sumasam kese pa. Nti adia me de be ma we. Atobra. Efa mo da sami bia e wasasi we so. Adia no maame ebe wo no frame me. E no de ma me sese wo ni edru mpempe so bia.
Mfade na ema. Ti atobra. De na na me din srew. Ade a me de ba ma we atobra. Afa mo da sani bia e wasase so. O te de me ka kire won. Nini when na we mami ebe wo atobra wo frɛ me ebe hye me sase no se me ko me se me tua atobra nyina fati ma no atobra de neni me srawo afa mo da sani biara hwade su yi mam why Neye Maria Huda, Makai many bristem, Makai Maria Husem, Atobra, Sadia fluence Abraham papa, and to your sweet mammy. Nadabi abefa dear wins so. Uba Cairo mamma, no, I can't know so macaron. Bacho omunsa. Oh, bacho nswede. Ja, kwaba. Ya na. Mpanyimfo se yenyim, nanso ede yebisa. Ahaziboko, mu no wonam. Obisa bi o. Manako. Opani enye boni. Me wo domi abra. Na me yonko panzuni. Jo. Na me ba na ho na be hu. Besie bi okuri mu. Timi ni di nkomo no, na o che se Fia no free. And I'm saying that me ba na ma be hu ni ma me ne papa. Na se mo ti ase a. Na mso me de babusu afo so aba. Ne ba be hu na se e de year to year. Chezi asem papa. Asempa. Jo. Meba me man we ye pim. Na wo mu ho na wo nwa da no do. Oh, me patcho de me suma no ya. Oh, Isaba, Patcho. Oye. Isaba mpanyimfo si dey. Obi ani asase do a onu meduru ma yarefo. Che wala atim worse. Ba sam na ko kafa. Papa Matias here. Eja yedasi. Yedamasi. Hey, you see this one for yourself. Manam na edo nasi. Yo, meba. Na wakan. Ole na wa atase. Ti ma mepede we na dey. Onye busuafo no so nkekasa. Na enwani mi awambra. Na yenye bibiara no mfa na mko. Patcho ne medamasi. Na yasre na ntie kaka. Papa mi je obukwa ya. Jo eja, ya mamu nche why? Ayo! Safe de what yase. Safe de what yase. Wajiweni so. Se wajiweni so. Nanu e. Yadamu asio. Shedi ampon. Ye ma wa mo. Yes, nko abo so makumo. Ah. Abulu musu. Eba bro so. Se ana ba mi timi gisa. Afa na obi. Oni na mo monyo debia ne ra afa na obi se na ni timi je. Ona mo a debia wa dwe atobra ho na afa na obi se na ni je. Ana ni je na ho papa. Mi afa ni me ho. Atobra nti na osesa ye. Na me dana na mo ase. So mama na nyi wodo kan. Na me ni agie. Nia Mijiji edupoku so amene ni aka himfie ha na dodo na de bonyon atale me ho ni dodo na mi se me pe no na me gina fina na bansem enti saa o na mpese na nika na me de mi yi bi da na me nti bi so da so obi a yesi wasiwa o mofrase
ene wunu ya wo se yesiwa no mi di akire bi na matiahwe atobradu atobra adehia na eka no kre mama ye bi wo mo to mo kru wi sape eno adai wo dani wi sape se wanya ba mo to bronsie ba mo sipi esipa wanya kokosam no wi sape nante oya ba sema wanya wupe sape to pa me banwa me ba se na ware ma wo na wo se won pen mami ni wala wo pare wo sra nsema war na wode ma won ba bi o wodom ya bra ndome abra haya papa ha hon kasa mi ameyi o ma no fi mu mofa sibrem besi se me ya musisi koi ma wa prenken se ba wa chinchi dada bibi samo wani mu hyen kura ba ku sempo esaba enti saa na me ba ne so beye Koko! Hey! Suma me banu wani yo a pinkin suma ne jina hono a batani kokosam no sabe de ope wanya de pa je sa de pa ofieye na wan kasa ba ya fefe ti so no ti so de mimi a pinkin suma mimi fie de wona ba ensi ho da na wanya no so da me ka chaw that's ba na da ko that's me no so se Umu ni pada so se mi pem. Pase ni mo nyali sa. Isaba. Sewu ma ke faba. Inu ni gwasa e da bobu ofia. Sisi ama mi fia, obi a wura no de me twitwufom. No kasa che mo pe. Inu ni gwasa e da bobu ofia. Eyi na me ya maze ama me ja ho za ba ya. Bibi an kasa trente. Sewu. No me do. Ye bebe bia wo se wompe. Eso hu be ma o hwe se yo sitie ma penam sei. Onsa bawo. Iro hu pa. Iro hu pa. Tiem bobna mo bia antibi. Je bebe bia so mpa munumuno ho. Musu. Iro hu pa. Su. Sa pro fam sa ya dani bia no. Iro hu. Mo ni mere pa ne su. Mama sa ni mo hu se dia wo hwe no abo. Dani bia ni ye. Iro hu pa su. Iro hu su. Fati bu bafam. Su bom pa ye pa. Su tro na nanom. Iro hu. Fa na nyu tu mo no. Mu hu mo bia hwe bi. Iro mo kwam ha obi a hu bi. O su ban. E na ada die ama obi a hu bi no. Su iro hu. Su ka se mo ka tan kura ba. Isaba nchehu isa nwa wie yi enwan so wo home on be do ebedo a awo wiase senyim obi a wonfa na akoa obi na ode hye obi ebi manali hye Bompa ya sufra na nanom. Won mabua na dia ba dia attach ka ho.
Bahema, I want to see. Anamada Roma, me who ye. I call about so. Nampacho mammy who sway. Miss Anamada Roma, me who ye. I want to say. Where they mean call me Sempa, a dear, any bonus. Now, at a bright eye, you know, mammy, a bissine, and tinning. Maybe at a brush, maybe all war, and tin who she. Menti at a brand nimpo, Campasa Martinicasa. Mammy, it's me namwe, Yana meaning. Mamma and Papa so. Omudim bakro. Ato branti. Member. Na me pamuomo. Member. Na me pamuomo. Na je see baby adri, mami. Ma pem. Mpenifo say. De da yakoso ya ni piti. Ma ye pia. Empo ka me ni baby ato brashe. Anase ka metine ni kura na mami. Beti ma ye bibi. Enso ambasa. Tisiano. Awari aba, mami. E ka me nkunkun ade a ato brade. Oni ni makoma mu hene. Enso me mama ni papa ha no mo ha me. Tisiano abante bia pase. So wari. Ma pim su pia ni sian me se sifo tika vedi anka mepese ka meti ase anka me ni abante na wa na mse me ne ba betu woni why ma wo why ma mami eyo wo enna wo be kasa ase we ya kire me Nananam. Ano pay me frame mo. Titi nyina ne se. Eye bodi wa. E ba manyim. Amani od betu menim ne se nana kromu ha. Ense makoso mu nyina matena se adwene ho. Emme wo kromu ha nyina da. Na modi betu menim. Dore ba ne se kromu di pa yera yera. Ni kro nyame ne menim se di pa yera kromu ha. Be da mena. E ha me e tete me. Ye fitete yana nan penso fitete woni nyina kure ye dinsi mu da obudim die ntira enimanimu ye nie mekoso wo kuro dua mu ni ti de mesre mo ne sama be kan mate nisi bia nananum ye yi nye sa na tie benefo de bu be se wo ko ne so obi so a enkase so ne so wo so ye so ebi efi nipa koro so a na ye den na e ba so ti de meka cha ma so mu twa ba kuma ntom yem mama na choro boana aswati benifo okoma nyina so bete ye nyentena so na mayo hime ya me damo no okuru dua mu haidie na mera na samodua me hwe e masa ne ma we enkoso ti mesra mu munya botere sini tie bia no obehu de ba why na me mayo du fukasi a obi adu manu wo bi fi ha wa kase esia obi ya etumbe be fi ha Timaba, mi na meti mamoda. Munya botre, ne mutwa makoma ntom ye mote. Na choro bona obete. Pia. De sefate bia no. Me nimse beti mabwa no ba ezibie. Ti ne manimi ya, mo bete de bebia mote. Me mo hwe mo so yie. Ne mutwa makoma ntom ye mo. De be ka kire mo no no. Ti me fema no pe ya, ne chese. Mama ne nyina na de aba mo no. Mesere mo. Ahweyi ne wom. Mama ne nyina. Na adiensa yempo na wo man kwanta yeba mi ene wa na wo de afia no be se ni kutu pase me nchechire mewe na me na tabra wo nuye na baabi a wo kobia ye ganya a wo beba ene de wa wo fu o sha wo se kware tu be ka kire me
Mami. Anya po. En she fifi e ba me so mami. Anya asem kitu o. Empo atobra yira enu nyina besi samre. Emema be fia be sele maware no. Mama, ese wani o, nyese ka me ka kire o. Enso wedi anu din mami. Ma pem. Okoso ade ma wo fo no asifo ma kosi da ben. Empo ko san ka me ti atobra ne, ka me hu baabi o hye kra. Mami. Ka be ye bibi. Wahima. Aka mate. Le no ntwetwe ne tenten ma no kosi baabi a. Atobra no ni ho. Ti so wa wo fo hye wa. Nso ntimi nka se entie wa wo fo no. Nti waka mate. Why? Kona kwa wale. Mate mami. Ndina nanu mu da wase. Na emum se me di kankan no. Ye unhie bia no. Tonsa frem. Mama efe aba. Me da ase. Na mo me hie bibia mfiri ho bi. Why? Na mpacho, mesio kwan kakra. Kwa de wani. Ndina nanu mu jawo. Na na nso ni ochi. Hey, atobra. Ni ho me kayo. So ntie ene wonwam ne ti kope epo. Me ka me kire wo. Sababa awen. Enya baba wa yesi odi na kire. Kan so wadi wakosie baabi so wa man ne papa no mo enkyea mefo na kokun wato baabi ene ono a wabefia ha no mo sa be ka se ma kire me se wawu wo kwa akware a etoche wono a Nko so hene mami ohia wa hanya bone na enwien ya flane mamli na wabesano timisime de na ebe tiam ade mi ne mo nete ha mintumi mfa ne nsie mu timisime de na ebe tiam se na ebe ya mu hunu wo baabi a mo be hu so ye menua ti eno enti ne na tinsi mamli ihunu ne jina te ihu jino ne ekelele ya pano ne agbiolu ne eyuhun jino ne le se wa maye lo grige me lo le wa ye gbe wa yanku lo ko uname nge heku lo ke me pe nge heku ko no le me wa ba ya ke won fine yo boku ya yesempa ya muzika ne ba mu akwaba na mumbuso na tewen o fio onyashi na abazi na de brain de ma keke abolo ke we vileba ye kru mu ho ye we duane bi ye fe na aboli ke wovi ti enu bi no de bai onu so te no won kai se mi di bibre ofie ha na mon kitinkiti bi eni eduane bi so oba wan kan chem se fe na bolo kala bi asa no wasa ye ba befi anyum ready mo ofia me di asida na me de brewo therefore dia wa ya ma me no abro ma adwen so me kunu ya liemu o therefore me de betu wonim sa ya liemu ma ya den na obuo me akwanya sanyinam therefore wanja me no na tweri ampom onenim de ye oso obajia wane betumi akasa wompene nana me kunu tofom wabua me
Nana medase eburu. Medase. De wa ya mami no. Nana. Yedi die mu. Nana medase. Oduma nkoma won hiraw. Woni wa hindi anyinara. Won hiraw odefo. Medase pa asidanti. Na me na manwumre. Oba kwatima. Nana. Wa mama kuma ehuri se ponko. Na mewira chichire. Mahu se papa. Eho awakatua. No kwasem ni waye. Abro madwene mente ase so. Komo anne woni mabedie. Mayemre papa. Oba mpani se yedi cheche na asibe esija so na ni nyina ne se mia na mabodawu se ekunafo mewawam na mehye obo se ufri tuntumi mu a oba pa kwatima Nana mewaw Oba kwatima Nana do beka me konya yire ho wo be mu a wo ba wo se fata se o datwe bo na kokum ho so akono na me no wa wo matofutufum Ago nana suman kwa ahine. Yay. Hey. Nana, ikiawo ba. Ya medio. Na yantrase. Nana we de se wada medio nya trase. Wo de na suman kwa gina ho. Me pacho nana we de facha me se me du gina ho. Yo, me ma nsu kakra. Me dase bre. Yo, ene me enkwai. Nana we de enye bone. Mpanifo say bone kura yikurim. Eya me nana tobra na yire ya wa yire ye. Nana to sabre me nanen. Me hu no. Me da me na tobra. Afie twem e konfie mi you no. Nana ayam hyehye nko na me deto. Eno nti na metutu na mo aba wo fie ha se. Me ba be hu na ja wo hu nananom ahwehwe mo ama me na me hu ba bia me nana tobra wo. Eno nti na metu na mo duru fie ai. Atobra na nei. Nana suman kwa ahine. Menya konfu. Me nkom. Akonfu nyina na hyemase. O mada o ma na dua bi ba metimi dane o. Eno nche se me kom. Metimi nyumo adwuma anye. Se wati ase. Nana mesram. Muna konfu ni wa konfu ni nyina. Ne hwehwe mu mame. Nana me dwa to wa. Hwehwe mame wai. Emnim sa ha ma ba die. O sa ba we be ntokotwan pa. Wo so ase ma wuntwa so. Obi die kura firi maboso me miasa kro didi nom. Afia twon konfi mienu. Wo da dwele ho sa no na aye dai. Wo so ase ma twa so. Menye kon. Na se wo kura konfo ni mebi omukom. Wo timi akọ. Kwa bisa. Ei. Na dai. Na me asuma gwari nti bibia na jese. Wo komu nkapo. Ahwini ase ayi agudi agukom. To ne fa atobra. Na me de ba bele. Me be fa dwene ewo therefore anopedie binkra ne bone penifo ne ka o ma se baby a wajapade wo no ho no akoma wo me sorry anope na me se meba ma behwe se dia mompom sitie na ma fa so ahwe me da che hema so no so ni mpom ena me kan go mu amene amankwa edisi mu ebedu anope yenkra ne bone bia ho poko me ba mo akwa ba ya aja ha so dia asundwe nko a yente boni bia de se moso wato afa haya Israel nie na ankwa yefo ba cho mi bo ka tubrika brazil aka o
I go to be careful boy mama says ya. Cow, what's the Dutch in number? Cow. With your old friend number from the Dutch friend number. Ivona a chiboko. Oh, a chiboko, BBS yeja, mon piper. Any tamotayechi. A boema cree, bibia coso. Kama na no wase. Ago fia. Amen. Hey. Nanaire. Pacho mahe. Ya ji wa hangwa. Pacho odawoma therefore say we can just say adupoku aba ntino kamin February mamre no. Sa. Pacho. Me bede. Pacho. Why Ainkwa, ko be ona na phone. Edi agoro no. Ana yire pacho mate. Pacho ne miko. Edas. Pacho. Oh, nana mo ataye chia mahini no. Aye krabere. Nana mo ase. Therefore say if you had there, sabe one what to me fiti mo fra bremunti. Had there, e say e brano me na yin titia wo ha. Na me hwa wo so. Me perisa pa. Pese bribia obesra be. Ati therefore. Ene shemeten. Shemeten pa. That's every pacho. Yo. Aye. Adubuku. Therefore, we dear, any dear more, Mrs. Semene, boy, my meeting come a crowd, dear Honti. You can't hold there. A quite down. A quite down didn't come up. It don't know. Munin come up. Fire come. Yo, why, ma? Biamo for what? Esemo. Fatamo. Oh, what do I do? This Armeniaji. Why, ma? A day. That's a fair. The basem. Kasa, the basem. When you say anything, I'm not going to say, oh, Baba, Dada. Why, ma? Edikan, fetch me. Say, meant me a woman, and a man can't go DNT. Ancho, fetch me. What? Now, why, ma, the woman say, I see me a man, Tam Kessia. Why, must I be bossing way so? Na me can. Sabini Pam Memia, number the common will. Why, mammy, most chain, but as any beer. Now, a son of Dwami don't tea. Metuka cratcho. What? And he said, I know hina with dear with your crumman. Me papa niano. Na me papa, ne dear with crumo. Na me papa ni Eddie, a droop go at Dianim, and my me papa, Eddie. Boy, ma, asama me catch away, obi anyone with him, concra me mammy, and me papa fast away. A chimney papa ya udia day. Now, on him, seminar me niminti on him in shia. Oh, Semika, na reho, ni soon. It me mustn't check as any beer.
ɛsan yɛ ɔdɔ a medɔ nti ɛna meka wo yɛakyerɛ wate Pakyɛ me sɛ me so metie yɛ a meyɛ me ho saa wae pakyɛ me Next on AHINTASEM. Go, baby,